enchia bema etiefo nyina ene edwada 29th of January 2024. Ensemo ebadwa so na munua bema odeno ma ibia mba besi na poso amonam de aseda ebema mi producer Nana Wasti na mi remfi economy logistics so masoma sam de ene dwumadie ebrewo Niger, Mali na Burkina Faso omsi opoku emfani nkun omudware a omohompai kene ECOWAS no omo ayi omo afrim omo kyeremu anachese botaya omo nananom editi sa ekuo no anase ECOWAS ekuo no enye no na sabri omo hunu enti sabri de omo ayi omo afrim eno na ECOWAS ede aba betu ya se omo anya ne enti de nenso omo nya krata bia yeko ensefufrum na ye de ni kyere South Sudan Entokwa esisi wono na UN for de ababetu jase Ghana ni bi sabre de wahwere ne kra yemfa ye ni nkyere MPP promise ya ekoso no na nia ababetu edwane se sunyanefo ahuse employment minister wabo bafo wabo adwuma papa enunti omosa emane transo yemfa ye ni nkyere asen central Yina yenim se Kennedy Japan ye na adwese enyade a obekobiem enunti enipa fofora ono so oye businessman ono na sabre die amanfo etimitoma na sabre Asim Central omo ababenya enipa fofora obekọ mrahye bedwamu Yedi yeni kyerɛ wo hoya MPA o Peter Amewo wodi aba betu yase wo behwɛ sɛ wo hoya de baby bia ɛsɛ ɛfata no wo behwɛ sɛ omo asiesie bia na enye asem ketwa Kwame A+ atutu bi amane COP Alex Mensa ni nyina ne sɛ wo se onyankopɔn empe obi a adwebɔne ewo ne tirim enunti na abatwa yetoye no COP Alex Mensa otimi elusu ye na yeko agona soadro de mpanifo kase ebi pensu wonya de wonya so empe akora bi a wadi emfie afe ba ko pepepepe obi awo no ede no akwakoto ekwamu ama amanfo ahuno atana no ko ayaresa ebia Ghana Revenue Authority na sede na omsisu se afi no ana afi etwa munisika ombenya no omde aba betudwa se omo anya amana broso a eno no enye asemketo ana yede yani ekire juma ampoma ni aba betudwa se na ensu a edi nsuo no eho edin ema amanfo pa na former president ne yira ye friend Lodina Mahama no waboa ama yedi ensuo eko saa ebia no etiefo wohwa dia edini ahini ewo efedintintan so anase ensemo ebadwa so no ene MPP abato na omto ye no na yede womo a omtimi eje womo akonya no yede kakra ebeto so amamo aha enene midim besinya meboa na ochena yetinkwamu a mobesan ateminka mema obia monitia adehye